ebusianfo akwaba eje di se obia huye obia tiapo te se quota brush so the kingdom of Asante afi me say meso achiampoma no mu no ebe wusu biribiribiri sadia kurotwi amansa si odoto ase mo odoto wusu biribiri sa na ebe wusu enti ene yehia ya yenkomodin na de yeko nkitahudi our friend communication na eyiye tete okwan a na wofa so wodi nkomo a enye ano ene wode kan ya friend non-verbal communication tabako any communication of departure se yenam okwan bi so enye kasa na mum senkyere ne so na yede di yehu nkita ho no kwasem se akanfo ewo tete kwan a wofa so bebre na wodi nkita ho a na eye nwonwa na ekyerɛw se nananom wonim nyansa wosua neema ade esese wodi di nkomo no ma na wohwa eto aso meye ebi ne se wokɔ baabi na wapai nkora ntem na korawa okuape ni se kora ebinum friend korawa calabash wodi asimpe na baabi a wadu no akire wo se wadu abeso ne fa baabi a woyɛ nsanfunu so abeso ne na ebi a hu achiampoma na hu se osebonso ena ogina achiampoma no so a na orekeka ko se oye bretuni sanse won akrabo a osebo edede sa anti eyinimu ye wo friend non-verbal communication nanso ena de yare communication of departure enti tete no okwan ben so na se nipa benu ntem betetewa woye na won ahu se ebia ye ntem atetewa na oba akokɔ na akɔba ako ade ba ko a efa communication ho ne se communication no wo se eye irreversible kira se wotwe sanga enye enti no wo se wo bekasa aya hweniye ti no wo kase wo bekasa hweniye sa communication na eye irreversible ninti ye nananom so okwan a wo fa so dinkita ho no na ya na wo to won bo ase hwehwe okwan a wo befa so ya enkoma wonkotia sa nkitahodi nhyehyeye wo ho no enti yerekeka besi se entitumudi beba nipa benu ntema wonkasa woye ne den afi ne yerekɔ ansana technology ni ade beba yede be ye adwuma anya phone ene ade dia ene obi akasa wo baabi no ye wo akwan bebre ba ko no se ye bo hu tune se wo bo hu a odipa ni gina chi a wo de friend se wo pese one ne kasa na nia identity umudi no eno de se no woye nini se nipa banu kwa afuma asante de beka se afuom okuape ne beka se afum nia woye se nipa ni nyina banu no wo fifie no wo du kwan no so wo bebɔ nkɔma enti wo du nkwanta so ya meka nkwanta me kire junction baby obi abepa ya fa ne baby no wow
ɛno no friend junction na kyerɛ sɛ wɔn adi ntete mu kɔ obiara kɔ na afum na mmom sɛ wɔrebɛba wɔn nyinaa ntumi mba mmom nti ɔbaako bɛfie afu no aba fie ansa na ɔbaako na ba sankita wodi ne ne ɛne ɛba bɛyɛ nea obedi kan afi afu no sɛ ɔrekɔ fie no obedu nkwanta na wo paapa mu na obu odwen ahaban onim odwen ahaban a ɛnde bisa obu odwen ahaban na so obu odwen na ahaban na ɔde agu nkwanta no so na ɔde gu a na wakyerɛ sɛ ɔno adikan ɛkɔ fie na kyerɛ sɛ ɔno no kyerɛ sɛ wadikan kɔ fie dedaw enti nea waka akyiri no obehu nwura na wɔn agu wɔpɛ na wɔahu sɛ oh menua si amasi a mene ne ban no ɔno adikan ɔkɔ fie enti wɔfrɛ ne nwuragu ɔno adikan kɔ fie na sɛnea obi bebisa sɛ adan nti no wamu ahaban bi aso odwen ahaban nim sɛ nka woba bebisa nti meyi wa no prɛko nananom a wɔn nyansa ne mu dɔ no wɔhu sɛ odwen ahaban no sɛ wode gu owia so a etumi awia paa sansa ahaban bi wɔ hɔ a wode gu opɛ nkyɛ na awia na hye no ɛma ɛbɛhyew kra a ne ɔba no bi a onhu na odwen ahaban no wɔ properties bi wom etumi owia papaapa enti etumi gu ha na afei nso nea ɔba no obehu odwen ne sɛ nea awo adua ɛno na ɛbɛkyerɛ ne sɛ onipa no ofi afum no kɔ ofie no ana ofi afuom ba fie no na kyerɛ sɛ enkyɛ ana sa akyɛ ebegyina odwen ne sɛ nea awo no so na ɔde aka na ne kura menim sɛ obebi sɛ na sa communication nso noise woman na component of communication yes there's noise non-verbal and also noise me be kire noise no ne de awie what can noise e communication mu a na o pese o kire se ade biara a distract attention ade biara esiw nkitawodi ne kwan anase ebiribiri ne kwan ani so ma wonya ntiase ne yenu ene wo frɛ ne noise sa noise no ebi ne sɛ anka yɛ bonkomo no obi de hammer abegyina no bɔ pang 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 kyɛ sɛ kasa na me ne mo kan nyinaa ɔsɛe no eno yɛ verbal na ne amekyerɛ wo no a yɛ ka ho asɛm no eno ɛyɛ non verbal no ɔkwan ben so na noise ne happen tie nie noise no ebe happen a na kyerɛ sɛ onipa na ogu nwura na odi kan kɔ fie no sɛ sɛbe obi rebetwam na onipa na anhyɛ da na ne nan bɔ nwura ne fi kwan ni mu a sɛ nwura ne ni hɔ enti we distract communication we yi nwura ne fo wanhyɛ da enti nkitawodi ɛsɛ sɛ ɛkɔ ɛwɔ nea wadi kan kɔ fie no ɛne ne ɔwɔ afum na ɔno aka akyiri no saa nkitawodi no wa biribiri ani ama enti ase remma bio sɛ kɔba ne sɛ onipa no so a ɔde ne nan bɛbɔ ebi a wanhyɛ da de ne nan bɛbɔ no bia no watia so ama akɔ fam ana ba bia ɛwɔ no bia na atɛkyɛ wɔ watia so ma atɛkyɛ na afra so a ɛno nso ebetum de noise aba ɛni nti mekan say ne wote communication of departure the account perspective na kyerɛ sɛ yɛdi nkita ho a yɛde nsɛnkyerɛ ne yɛdi nkita ho a fitete ansana obroni nam technology so ɛde phone telegram ne akeka nyinaa ɛreba so when we say yɛfi baabi ne yɛabedu baabi ɛno nti na mekyerɛ wo sɛ the kingdom of Asante when we say din nanka sɛ mu yɛduru ɛne Odei Ampofo keteke
yɛreba no sɛ nsunsuan ɛne nso mede bi abrɛ mu ɔfrɛ me Nana Odei Ampofo kɔ so na di yɛn akyi